was one for Rima in I Kwaba at the bar by Grace TV. So, Mijidi say trading upon young group one to my Busia. Yenia, yes, by Grace TV Sabre, Ubia, and a credit, yes, you have to be a sign pa. And Yafibian, so Yafibian Kwana is sign keke, a Debin so or now what you do only could be a yan and so a sign pa. Ya enya asem ketwa arosem esi ana ye baba tu ina ye honim na ye di honko na eda de na chen da ina ne say Ghana forces yeah helicopter ya sabi before the abo mine ho bra didi djuma so e de bo mine no on say simple oba mine be ye program bi na ho be hia say soldiers ni bi ene defense minister interior minister ni ho maka omo edi akire ekokobo a ye helicopters ya Ghana Armed Forces edi ai bi e na omtena mo de ko na eno na sabre ebra ye ministers ene mpanyifo do aka et Ghana Armed Forces ti ase na mo efin kran aba asanteman tem ha aye adanse mpatem ho akwakodi dwumaso kese ho a sebi plane na akrasha masabia mo kasa de ni pan wotwe ena aye nyame dia wo mo a ewuni nyina ye nya wo mo ensem wo ha ye ni nyina ba betudwa edi ama ya hwefo ti bisrewa share emawumia no so share me na for yentu ebo ase na ye ni emu enkomo. It's a very sad story. Yes, it's 8 people. Now 8 people no your cabinet ministers ya wo ka ho bi wo mo nyina sabe wo mo aye nyame dia ahwere wo mo kra enkwa ya pa eba ne say ehemfa ne si yentu ebo ase na for yini didi nkomo na yina yinsuamu ade na bibia enso enkoso asomdwe kwan so ba hyase no ba no aka rest in peace to aye empanyufo ya wo mo aye nyame de nyame fo wo nyina kra ensi na wo mo mbe kwanta dan kwama ye gina ye ni twedi amponya nkopon aka bom na ya to researchon emu ya nti ye nto ya boas ne ye hwa asem de akasa de si ye se de mediki aka cho na dwumadie no koso wo boase on se ye wo ba Ashanti region ha ye wo provinces ni bebre o kwabre area na ye free ehwa medoma mamponten ho kwa edikosi on aka na adanse area no ye on se asabedo adanse bodi kedu amanse which is bekwai ene deniase ahonu nyina eya amanse ofi kumase a eba na otra ho no a na afi watie si adanse nti adanse na ye oman yi twato e wa asanteman wansa na wo wura the central region ti on say adanse praso ni asen praso eno na eche eye mantam no entem so mo kodu badie no e wo boase e na o mafa government Ghana Armed Forces o helicopter ibi ya o free eye enkan pomponi mantam no mo eba abesna ko abedi dwumaso abaye de so mo ye bia enti de tense asanteman tamusu afo Ashanti regional minister ene mpanyufo do aka kra de busua na o makodu dwumadie na se dada Ashanti regional minister me I say o mo government officials say wo san patem ho de na o mu nyina akra kwa godu ono ya kakra bia na MC na announcement say enche defense minister ene mpanyufo aka ebedu ti na o mo ho a o mu nyina agu atweye mu twen say defense minister ene mpanyufo do aka omo na eba be ka won adwumadie na wi pay adwumadie na koso no omo nyina beba bedu ti omo gu so twen ya regional minister ne mpanyufo ho ye bonyo mu ya de twen na enkra ba ye enkra ba ye ne se putupu no a flight no na se helicopter na e de mpanyufo ne ba no arawo sem ne se aba abenya akwachia ama sam mpanyufo ye kan de sabre no na omo nim se omo tiase ana se omo tiase but sabre ya ye confirmed se mpanyufo no eyina ayi nyabe de tijubadi e kwa ho kwa kodi ye ni nyina fa illegal mining galamsey ho on sesi ya galamsey no national kanka ya abaya fatu no so se obere se obetu ase no amato atwa tina mpanyifo ni abure pa se kwampia so obeye di obetim bia ma galamsey etu atwa tina odwumadi e na wo kwa kodi a fofi antwata na wo twaga ba mo ye hwa e fa na asem si ye ma me break details ni na mabusu asem no esi e wo bia e bia e se sika mine be corona asini si o no ye frɛ wo sika man ade na esi wo sika man corona akasem esi wo kwaye ebi mo se okoye nkurase no a corona wo ho a obetimi akɔ be se che obekɔ kwaten na nyina ye kwaye nkwa ya obi anyina ho no nti corona ya asini si ye frɛ wo sika man na sika man ho no a mpanyifo akohia won kwanhia wo no wo mansi ye frɛ se adanse akrofrom mansi no mu na wo wo asanteman tam we ya adanse akrofrom mansi no mu na sika man no wo ya ho na asem no esiye na de tie ne se omo de omo na nkwanse ya omo ba ya kakra na wo kyerɛ sɛ wo tu sika man ho no a sa na wo ko do ra kwaye bi mu
on said the only people. It's a quiet kusu no more. Who not quiet anymore? Do a being a month for 2 to Galamsey crowd on Tiama as a snipe Prada Kakra. Yeah, Sabi Bia, Chese, and the answer then the boy, I want you down here, Elisa. No more now, quite so much. I really more Mokono. To you, Michelle more Mokono, or much I said, the Pobu or much Bipono. I will quiet anymore, no much Bipono or Mokakana. A copim, you be as I say, service, I'll make us say, but if we, in the Anara, what's some they say, Busia, a bra, we will send a copim, do you make a massive? A pim, ya, and now. The Rebecca say, a year burnt to ashes. There's a shade, I'm a jack to himself, Passadia, and now near Ma said he was here, we were saying to a pim side, Johnny good to me. Ama Naya burnt to ashes, such as say, shall be come, no Cassabusia, say, something be power, Tim, only say, as soon as he are now painting, as soon as he are painting, and a tea, we were saying, no, for a castle or quaba, or corner of our own, because since you have said, yes, I know, a titty, so. Mshano attitude just I have bent to ashes. I'm a nipper woman crown. I think say rooms are summacy and I say of the nipper watching and I am with the national crown. I am to what say like the church and my own one say Jasiana here for the announcement and so we are for by Grace TV. But Obama catch say comments no a rest in peace to Sir and Penifua. Omo hwe omo kranko eno ana ye di bidi djuma ha na odwe ho a di asem na e ba ye man kan na di na sie that no ba kra wi ye kan ho asem bi e so di mo aweho ena busua aweho mu prekope di asie ti yanto ye bo ase na ye ni nkomo yanto ye bo ase na ye ni nkomo na ye hwe di si yanka support ene mpanyimfo a omo ehia omo enko nhiewo ewo ti ase nam na ho nyame fo mu nyina ensie Yamin for me in see na or more mobile down kwama in a kushia na pipia and so every now any power trying to team was the idea you know I said na uchi and they want their kind of and they almost so yeah Munipa na omukwa kudi jumedi ya omuna and so a team a binti yanti ya wasi they share any dia no di kind ya says ya de yet and they say omoye nyamedia Dr. Edward Omanibuama Doctor, I want to ask for ya on a defense minister, Dr. Edward Omanibuama, no what Tiasia no ebubi, Dr. Edward Omanibuama, no what we mission be Zabria make us say, we mission on Saturday, see I get near the him the big crowd, not to see, it's no media. Dr. Edward Omanibuama, defense minister, Yamefa the Kra, in see not to be mission movie. And you know, Alhaji Dr. Ibrahim Mohammed. On the Minister for Environment, Alhaji Dr. Ibrahim Mohammed. Alhaji Dr. Ibrahim Mohammed, I make an answer me one and a Minister for Environment. They say a banner say, yeah, my also, yeah, Kagalansi assembly, they in Sassy Hunsem, and they sabi important Hunsem. It's a swap be on the train and Sassy, and the important Hunsem. Or more, as we did also on the say, Galamsi, a former good year, a tour a barbecue. Then no. And Dr. Ibrahim Mohammed American answer, or yes, the defense minister echo with the tree set on no air corners of from the said, is it a year? Okay, who be Sabio no so home or in your media, Yamefa and currency, and you know, African to us way. Alhaji Munir Mohammed, on the acting deputy national security coordinator. Alhaji Munir Mohammed, on the acting deputy national security coordinator. Na Alhaji so etiti ase na mo bia enye asamkecho akra Alhaji Munir Mohammed anone acting deputy national security coordinator na Alhaji titi ase na mo bi sabria me na ka say our home say Alhaji so ayi nyamedia na tie Dr. Samuel Sapon yine ni Dr. Samuel Sapon ono maybe a chem na ono na ya asanteman temu swafo e wa asanteman na Dr. Samuel Sapon yine ni pa ono aso na okwan dis ya moyoko no mu a vice chairman or one of their vice chairpersons now Dr. Samuel Sapon and maybe ku atwam okopre say ento aboma no me machi begani and from adishie ya omo ewo ishaye so about one person so Dr. Samuel Sapon also tiase omo also TV machine mu bia sabre ya kind of Doctor also on Katias form
reporter yenya reporter yenya it's alleged said Dr. Edward Omaneboama one also on can attest from and so on yeah medical Dr. Ibrahim Mutala Muhammad everybody and also and can attest from him Sabia Moka say why nya media arehom said there is and enya no kwa yenhwe ensem bia esi afei Mr. Samuel Amwaje no yet say we former parliamentary candidate let's say wajina ndc amiko no anamu apre say yento aba ema o meye machine dwane pen oh boasin patem if my memory serves me right about 12 year mu kra na oka won yigina ye say yento o so aba no meye machine dwane ewo omo patem ya omo eye Mr. Samuel Amwaje no kre ono so ekati ase na no ena squadron leader Peter enti no ya safo ni bia e company for no ho na edi akiri ene wo mo ekoye Scotland Peter I no kwe wiam shine no kwe ma fa cha ya na ma no kofo ma lokati ase na wiam shine but that's for ma mesi ama no wiam shine ti Scotland Peter ono so eka ho bi ono sabia mo ka say okọ akoshia na kwanhie wo na ya no ko a afei wa die ene ka flying officer Chum Ampadu na say one ya na menka as a pilot kwa adisa omo ana de ti ase na wiam shine no enam no makati ase na wan fa cha me omo ana edi wiam shine na nam no flying officer Chum Ampadu Sabri ono so wahinya media and afi Sergeant Ernest Ado ono Sabri am no kasa busia Sergeant Ernest Ado ono so ayinya media areho nti nipa wotwe and Sabri am no kasa dia wo nyina areho mu wo mo ayinya media ewo eyewie mu hyen ya Sabri enya nkwanhie wo medical culture da se bia ya eyewie mu hyen no ekonya nkwanhia no eye bia ya ewo ye fa ne mansi mu a eben adanse akurofrom enti won say adanse awia no na ofia na ko central region there's no more ju kra an sa was oboase a omokodi dwumadi no so adanse he ya enti adanse akurofrom ena na wo mo ko akodi dwumadi no ya omodu kro your friend say sikaman na sikaman no medical culture da say on say kro bi ho a enhyeda nyi kro ye kro kase ena ko ni bibire ko ye kro kitwa no mu a o tira kro no a kwaye kusu egu enti we twa so kokoro fo so a wo di wiem hyen na ma izo twa konu ya twa kwaye no ansa na wakwa akotu ti sika mai ho ya na obunam na omoko abo aso makodi dwumadie no ye tien se omo a adu ya ma no bofo kire se na kwaye bi ewo san patem ho kwaye kakra ho na kwaye ye wo ho no nua ne ade ewom but nyame ncha de omo tre nua ni na ekọ kakra kodu ba bi abepo bi so ho omo tre abepo no so na omo cha bepo ni kakra bi omo kọ no e na ye nim de ba ye abusua arehom ye nim de ba ye nim de si he ene se wi mhyan ekọ pem de bi a eho na eja atomu asabe am no ka se de nipa ameka omo asemi omo nyina aye nyame etia a very sad story very sad ye ni ma dwetwe ni bi na fa yen sign to aso na until bo na do wadin shaba medical culture say hashtag no rest in peace omo dose nti yentimi nka rest in peace emma nipa baako na yenyi bi film ti rest in peace ye ka ye beka edi ama obia ye beka di ama mpanyfo best eye enwotwe asabiam no ka say wo mo nyina ahwe wo mo enkwa areho mu pa ti sisi ade wo mo ahwe nkwa cabinet ministers wo mo no eye miensa cabinet ministers wo mo no wo mo eye miensa na eye cabinet ministers yensa si subiem wo mo ahwe wo mo kra enkwa na yensa twagya mpo nyankopon so wono ani nsa de na wo mo yebo na wonye mpanyfo nyina efio how any amane mu Dr. Edward Omaneboama Dr. Edward Omaneboama wono Minister for Defense oka ho bi nyame fa ne kra ensie afi Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad wono so Minister for Environment na say oswafo na hwe yempatam nsem so ahudie ni ade nyina aka no Alhaji Dr. Ibrahim Mutala Muhammad ghpagetv 3 pa represent NDC again no afi Alhaji Nil Muhammad acting deputy national security coordinator on deputy national security coordinator on so enya media Dr. Samuel Sapon Dr. ye okumasia yene ya wo ye okumasia na ye wo ya asanteman tema Dr. ye pa Dr. Samuel Sapon ya former Ashanti regional minister emrebi so atwam okopre say ento bama no me machi bedwani awo Korea friend say about one person my friend say inshaye so e wa asanteman tema akokopre say ento aba emfa man tie ni Dr. Samuel Sapon ye pa ono so eka ho bi
Now sans cry a vice chairman at my NDC. The any old Masia, Dr. Sample, you'll be a yinimo pa yinimo. Sabi ono so ayi nyameti a otai ba empoju brave na dwumadi na NDC amanyoko eba menhia na omba be chia yewura on the kasa edema NDC amanyoko no o menhia kotokofi ti ene etai ehwe event every menhia palace no se NDC amanyoko no ba na omo ba ohene ni omo ba yewura ni aba abekasa bia aya na Dr. Samuel Sapon eno ena aya na otai ekasa ete ema NDC amanyoko no o menhia kotokofi sabra no kase Dr. Samuel Sapon so entiase Dr. Ekanipa wotwe a wo mo aye nyameti ano abusia na emu ahia emu awerho asefem na eti akoma pa enam de asi nti enyi modin so ni bi friwe na fe yensan to so na de akabia de femu ba bia yenfa so won se yedi komo nyina na updates ni bi ba na e ba nti mo fa nche me se won se me hwa me phone so na updates na e ba na bi na yedi ho nsem so sadia esi update na bi na eba yedi so nti na so yedi information bi na yedi nyina so sadia esi 8 people na sabi o ma hwe o krankwa wiem hyen akopem ewo adanse empatem obiaye ya ye fro se sikaman ya ewo adanse akrofrom abato mpeswaso ewo asanteman tema mediki ya catch na say dwumadi na ahya ase ewo oboase ho ya Ashanti regional minister mpo era Dr. Frank Amakwini ene mpanyifo aka no mu nyina wo ho ya o mo twen se aswafo ya kai ene aba mu mpanyifo e babaju o mbe kan wana dwumadi na ahya ase but na am say regional minister ewo asanteman tem ti ono bedi kai wo ho oni MC your what say from any MP or honey as assembly members name pen for ho no be di ka ho na omo kwa omo akohwe atoto ne man sa na mpanyifo beba omo aba bedu so omo ho adwumadi ne koso ama we ana obi announcement kwa say o enche regional minister enche defense minister name mpanyifo aka na omo ina aba bedu omo na kwan so a omo ba che announcement ne koso a ekoso a ena pekope ye te ya ne se omo anya aba bedu ne mom tia we say de omo ba no akwa amasabe omo na ahwe omo nkra ekwa awerho mti yenyi magin cheni bi fi na afi yemra na afi na obeka yamba cheche de si yankasem enso e de achiro na bibia enso ewie yi se de si etienti as you am sure ba na wa subscribe na wa like na wa share na wonu bia o te ba bi ono so enye bi ahwe na afi de akabia enso ye de asom se de si etie na yen share e ma no enu achi okay ti yenyi magin cheni bi fi floppy tv gh floppy se floppy de si no se si ayenu anom ye mpanyufo nipa wotwe na aye nyame edia afi Adum TV say oh I see good luck bro menua hosem pa na see our man Ghana mo asaso na me ma me see ama no I say very sad man nya sem kitwa very sad pa hosem na esi Ghana mamu ha ene day afi ma me see ama no anya ti ase na ma we mu sheme da se pa ma kati ase na na ntia ya ka mo fa cheme na Adum Mike we have called you so sad nya sem kitwa media Mike asem na esi no anya nya asem na esi no emu areho pa afi adai Emmanuel me am of adai Emmanuel ya ohwem the feed Germany Bremen of your friends this year and they want here now free or say good evening I'm watching you live from Germany Bremen of adai me that is how I be me ya na wa share ma onu anu otibe bi so enya bi ahwe afi ekuya new vite asem ekuya enya asem keto o aba pa ekuya enya asem keto a chese asem wa esie no Ghana nyina abuto yenka bi hye na otwe twam ya na ye of that number eja yi na ye kwa awe wo yi na ye tini so na ye se nyame se hu ye mobo na onyi o man yi na so muso bi po na e bo man so a onyi mfim na yenka bi hye mu asabre the breaking news na say Ghana Armed Forces helicopter akwa crashe ewo oboasen patem ama se nipa wotwe na ewu ministers miensa Dr. Omanchannel defense minister Okahon Dr. Mutala Mohammed ono environment minister Okahon bia oye nyame dia and afim panifo do bebre ya omo aka omo nyina enso eka ho bi na omo aye nyame dia arebo plan. It's very sad. It's very very sad. Afim ye hwe update a free somewhere mu eba za somewhere no esi yenti eno na enam te interfere so a ye pese ye bi som ye ne ahwefo na ye nyina ye hunu dia ekoso enso ewo eho no okay nti sanity na abusia wo sem de se ebra wiem hye no ekopem ye no ekopem ma report ayenya ne se chese se wiem hye no kra ni na nipa na wo mote wiem hye no se bi asomasi woni se asomasi
nyame mpem wasam kana meka asumasi ana obentin bi ewa ha ofuru bi ase ye dia efiri kan aba asanteman mu wo mo furu nipa hu wo mo ena ye dia your records no was empanyufo we ena afro Ghana Armed Forces helicopter no a edi wo mo efiri enkan aba eye asanteman mo boase ama omo aba be di dwumadie no se de sitie e de ama oman Ghana enti ebra omo te se wiemhyen ye free enkan aba mu eba be di dwumadie no se na akosi no ye wa bohwe se eni asomese furu afuru bi obenti furu bi we furu bi wo mo we na arewo sem kra mete abusu am ntini san se san nipa ye ka wo asemi te se okwa wo hu mpo se enipa asomese na obenti woni was said the Tiasian now, we are saying the Japomu, not a chance, yes, you find it being difficult to organize. Say, this is Nipa, our team, and I say, we and our team, we share the Musaber, and Nipa, and another reporter, your mother before you or at the Asumye, medical culture that I say, a 7 Casaya, make one 7, a 7 SC, a war, cry friends, says, Sikamai. Now, only watch a Sikamai, no, a war, a dance, a crew from Empatembo. I wanna Sikamai, I wanna play a crash as I be ministers, nipa 8, I media winner, I show one extra enquano. Sikamai, no, elko, a dance, a crew from Messinimo, a was asanteman temuhaya. Now, Sadia, I might before church when you see Ansana, a William Shannon, a quack of him. One more extra Sikamai crew, ya, one more at William Shannon or Boko. The chess of Sikamai crew not to William Shannon or qua, I said, quiet a crack, I will hold on say you crunk it one abusua otra krono abekona kwaya ye muafu ebi kwa ye galamse e wo ho ba bi ti sa ho kwa asemi si ye the report e ba ne say afuma gudie ye tubi wo ho nipa bi atubi wo ho bi atwam enti je say bi akwaye no ye kusudie na so sa bia ya akwanhia yi ana say atowenchem ye si ama nipa wo hwahwe mo kan kwai e ho enye say wo ye kusu sa esan say ye tufoma gudie bi wo ho ama ho kwa ye prada kakra ti omo tra kwaye no ba omo nim tra ba bia ye tufoma gudie kra wo ho mepo bi wo ho omo tra mepo no a na ye nim de si ya sabi we hyen ya mekan ye busua eko pim ya sabi am no ka say there. On a very sad note, I sadly regret to announce to you, I say abamu mpanimfo be se nwotwe omo nyina sabi am no ka say omo ayinya media omo entiase yeni wo kuma sia de medical ka say Dr. Sapon yobi a yinim yie pa Dr. Sapon yinim no Samuel Abwaje enso ye oboase afia bato ye twam ya eto ye ya okopray say parliamentary candidate okopray say yento ne so aba na yento aba ma no meye mashi bedwani ewo oboase east empatem honom oboase empatem honom oka ho bi ema ye to aba no kwa wie na eba say won na enya na chirem say omo ye recount ye ko boase da bi nye on enya ye na wadi nkogo areho mu asabia no ka say omo enti ase abusua areho na ba kokra ya tie ne say aya Peter Bafemi Anala na Peter payi ba ko kan omo ana etwi wiem hye no e fe ba ko Peter aya Bafemi Anala na ono owusa abi o ka omo hu bi waja eba wache de kra wo ye abusumi mienu mu ani abusua fa kyem say hwe fa so am the updates na eso yi na ho aya Peter Bafemi Anala o ka womo a ehia womo kwanhia wo no ho awem hyen ya womo wu omi na ono Peter Bafemi Anala no de ho ye abusumi mienu ni ti waja apada abusumi mienu e wachi areho mu a enye asapeto akra na a very sad day for mother Ghana. Very sad day. When we go ocean wasn't so sad. We bring some people. Asem na esi no eni nyai. Nyame hu ye nyina mo boy. Yenim de eba ye man Ghana mu. Yenim de eba ye man Ghana mu. Yenim de esi ya sabi preach say abo areho pa enso e wo. That is what has happened. Sabria ye the Bible so on my Grace TV. 8 people and Sabria. Omina Ghana Armed Forces, brass me see the crater be back on Ghana Armed Forces say that time I say helicopter Nigeria. There was missing helicopter Dino Ghana Air Force Z9 helicopter. Helicopter in Dino Ghana Air Force Z9 helicopter. And you say a Ghana Armed Force helicopter Z9 that took off this morning at 9:12 hours. Next 9:12 and upon Monkuya from Accra and heading for Boise is currently
off the radar. Okay, all efforts are being made to establish contacts. On board were 3 crew and 5 passengers. Further details to be communicated soon. Bra, not some see na Ghana armed forces the crater about Monty. As I crater na Veronica Ajo Ahin or a captain Veronica Ajo Ahin or no, and the acting director at the Ghana Public Relations, General Public Relations, our Ghana Armed Forces for this same way. Betuja Sabra not in a shot ya say na you nim DSC, but Sabra no ka say there, and a medical account at the actual say cabinet ministers miensa and I media. Minister for Defense, Dr. Edward Boama, a Minister for Environment, Ibrahim Mutala, Honorable Dr. Ibrahim Mutala, Sabia Nokas, almost why in media, or planecrash ya, SC, or dancing pattern when there be a and AC. Arabona, Abrabono Chese, Abusia, some way in CC, and obviously, I'll send you a sea ground, we are the coin. Sir, she sent penny for you, almost born twice or more. Now, while Bragana 40 years to Fat Ama, when I buy a Berkunium, Albert Nakuyasu, Ya Fena, Abashi when Munyamu deplay. Almost one mind gun, no more crabba, Shed Yakusi. It's now bizarre, send you a sea cry, pay a one, Abusia, and the Aquahim. A dear na, buy a mind gun, so when you know, man, ya, with the same upon my softball, none of painful, and I said. Bibi never see a year, never yammy, a high tall mice would be one, and it dear yes, sir. Oh, my sorry, and your wife, yes, sir. If everybody see a free from Yakai, in I didn't see can you tell her a jack to market him or conquer BC, or honum, a fay or quarter chima market where BC or and Miami Abbey, Jack Toto, Miami Abbey, a shishi, and Miami Abbey, your baby from Yamu, and Yanon Qua, or Betty, yes, your cool, or Betty, yes, Sabi. I could be ha, Yatu will be high and say, just say, and near my course, why am I Ghanamu a female? I am near my own dream one, Tiasia. I am who be your Busia Yabasre. Yep, upon my software, if upon more moon soon, some, here on my him for you, Madame Brew, and the employee for Mona said Mokabi room. Yes, sir, with ye. And I won't be as fat as empty for to be a young quality from the day. And so, what you have done, and I won't be in a den, Yamidi, and I shall be someone share so. Simple Bonnie, no man, ya, and it did not pass your price. Oh, my entry may Yamina, and I won't be Nabia. There was so many years, a trading point where my body, but Jesus said, yes, is where my gun and 1 day. I was young, and young, and yet, too much. I'll dream one to say, or any year Dana could see, Ma Dana could see, and not one second, and I give a rare abibu, a rare ma Ashram from United States of America. I'll say heartbreaking, man, some people are somewhere is in the and ye pa, and ye yeah, and ye as a there was just like here, Tabri, Nippon watch, Yamanoka say, be anywhere, or Tiasi. Now, also cross the medical catch on and say, some shots here are not easy in Chim. One they buy and say, and the panel crossing over Sian. Oh, who said, then so who said, as soon as you now continue. Only no pants, who know because we are watching say, we will share not aqua puny jatum. I was here. This are brown as a BC. What were their last words when you tell we say not a toe and you will be able to keke? I was here and when she or how near man you will say. Na Ushana at all, and there are some crown obeka, and dear crown obey, dear bit me a dear found me. I'll come across so Sabema way, come across the Disney or Kenyan University of Skills Training and Entrepreneurial Development, and also share what in a joint job. And it's a big year, a very, very sad part. It's medical catch see what I dance it. If you Sika mine a bang, a dancing both friend. But if I bang one, mention the woman of dance, you could film mentioning. Upiabe ya na asem esi eba na omana kwan so eko akodi dwumadie sonko ewo eye obwas ni na fa galamse ya ban betse akunwa so wo se obetu so sa no no se mpanifo ya omo fam days na hu benya sa aswafo ni bi ho a some selected ministers bi ho omo ko na wo mo ekodi mudwuma abusua se ya wo fa nkan akunwa se kwantenpon so a boy wo di bi o chance na ekwa boy se ya nya de kra ona mfon so nyame ampota ni pabonifo ya betu adu bone tidia na o man Ghana yenye Yami who yam, need you Garcia Quinso. Trigan Punyankopon, your boss from your assassin, or who yam. Now, which I say aircraft the cry, Akunyan Quincia, Sabrino. I will create there be a tie of fat and cry, and your bossy content upon so.
ɛfa nkran ɛne ɔboase kwantempɔ so okura de bia ekonya sɛ ɛyɛ router nyɛ sɛ bia ɛyɛ kwan foforɔ a wɔn ntae ɛmfa so ɛyɛ router abere bia wɔn ɛfa so ma dan na sɛ ɔbɔ mpaeɛ ɛde ama wɔn abusuafoɔ no kura pa nyame nkura wɔn na nso wɔn yɛ kwame kɔɔse so sa no kura na ma arabosɛm ne sɛ ɛyɛ wɔn yɛ mpanyinfoɔ no bia wɔn na sɛ bi na wɔn ka wiemhyɛ no ho a wɔn ɛde aban mu mpanyinfoɔ kɔ no baako yere wo yɛ abosom mmienu nie baako yɛ wɔm panyin Peter ne yere wo yɛ abosom mmienu nie ɛna nso beauty abama wɔgya hɔ kɔ abɛhɔ mu paa na deɛ kɔba sɛ assembly man yɛ a ɔne yɛ akasa no bibi nti yɛnya mfa ma abɔnten ɔkyerɛ sɛ ɔne fom ɛna ɔte sɛ ne mpatam wɔfɔ obi afrɛ no wɔn abo ti wɔn abo sɛ ɔmo frɛ no na ɔte asɛm ɔmo ka ɔmo asɛm ɔmo ka ne sɛ yɛmuhyɛn bi aba abɛnya nhyia na sɛ yɛmuhyɛn bi akɔ akɔpem ama gya dɛm wɔ saa bere ɛyɛ hu wɔn mu a ɛtim nti ɛno ne asɛm a ɛsi yɛ a sɛ assembly member wɔ hɔ nso de nkyɛmu aba abɛsum yɛ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ na saa bere deɛ esi yɛ pɔtee sɛdeɛ nkyɛmu a yɛde ba nyinaa yɛ initial report a obi ahyɛ n'adwene wɔn ho yɛ bi ɛkyɛ wɔn adwene fa ho but ebi nso pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ ebia na ɔnso si a wie ho nhyɛ da nyɛ abusua yɛn adi mu adanseɛ paa tí wohwɛ m'akyi akora afei na abɔ ɛyɛ nɔɔmo yɛsa so wɔn sɛ nhunu awia ɛwɔ ha ɛsɛ wie mu ayɛ kusum kakra wɔn hyɛ dɛ nhunu awia ne nyinaa ne sɛ wɛda no sɛsi a ɛwɔ fam ti awia no nhyɛ da mmɔ saa ti ebi a weather conditions yi a ɛwɔ saa bere a awia no nhyɛ da mmɔ no ɛno nso ka ho ɛna sɛbi mpɛgɛsa ebi ama yɛ si yie ɛno nso ɛsi ɛno yɛ nkyɛmu no bi a Ghana for bi anaasɛ wɔn yɛ nim de ɛwɔ wiemhyɛn mu nsɛnsɛm so ɛde ɛba sɛdeɛ esi ɛteɛ very sad. Tebusua saa na ɛteɛ yɛnhwɛ update foforɔ aba nsɛm no deɛ update no baa na efiri mu ɛba as usual ɛba ne ato yɛ bo ase ne yɛde mu nkɔmɔ na nyinaa yɛsua mu adeɛ ɛba ne ato yɛ bo ase na yɛde mu nkɔmɔ na yɛsua mu adeɛ sɛdeɛ ɛbɛyɛ bia ɛnso ɛbɛwie yie ɛnso ɛwɔ ɛhɔ no mabusua update na ebi ne yɛgye ɛde asom yɛahwɛfoɔ no san sɛ yɛama no bɔfoɔ no bi wɔ hɔ ɛwɔ hɔ no a yɛde nyinaa ɛnso ɛsom sɛdeɛ esi ɛteɛ rest in peace bɛdi kia kasa busua yɛ comment yɛ ba a yɛma rest in peace no ɛnɔɔso paa san sɛ asɛm mo yɛ ɛsi ne deɛ ɛyɛ awerɛhosɛm yɛ a yɛn mu bi mpanyin nsɛm da ɛno korɛ na ama dan na asa abɛbie mu ɔse tomorrow is not promised ɛno korɛ ɔkyena wɔ yi yɛnim ɛkyena sɛm ɛna ɛkyena nyɛ yɛ deɛ mɛka mmerɛ bi akwala ketewa bi ka kyerɛ me na ɔsɛ mɛma no biribi nam sɛ dɛ bi nyame yɛ adom ɔkyena ɔba mɛka kyerɛ sɛ kyena na ɔba mɛgye ɔkyerɛ me sɛ nnɛ nyɛ yɛ deɛ yɛde kyena ahoahoa yɛn ho ɛyɛ no korɛ paa ɛnɛ yɛ a yɛte wɔ yɛabusua ɛnɛ wei ɛnyɛ yɛ deɛ ɛna 7:30 yɛde kyena abɛhoahoa yɛn ho asɛm no a asi no ama mahu sɛ wiase yɛti ɛnɛ a nyame de ama yɛn no yɛnso nyame mu yie na yɛnso yie na yɛnsrɛ no sɛ ɔno ahu yɛ mmɔbɔ na ɔmfa yɛn nkɔ san sɛ kyena wei ɛnyɛ yɛ deɛ yɛnim kyena asɛm ɛnso ɛwɔ abrabɔ yi mu twɛdeɛ mpo nyankopɔn no a ɛna ɔde ɛbɛkɔ ɔno a na ɛbɛsan ɛde aba na ɔgye efi mu so ɛne ɛsan nyinaa emu sɛdeɛ ɛsi ɛte very sad paa okay nti ɔhene yere dan na say yeah tomorrow is not promise na afei dan akusi ɔhene yere dan akusi mi ama basa ababiem ɔsi bi their souls rest in peace na kora nyame fɔ ɔmo nyinaa ɛkra nsie yi ɛnso ɛwɔ hɔ nom Dr. Samuel Sapon de Messi Kumasi aye wo Kumasi ano yenim yie pa oyo former KM boss mampani Mills Abreso and mampani Mahama and ready kind of buy no oyo KM boss and sakra na afei on sign eba na wama be asanteman tamusuafo mampani aye Mahama Abreso eba ni ba kodwobo nsu Kumasi me na Dr. Samuel Sapon ono na aye asanteman tamusuafo and one year you must have the enemy be upon you year pa and now I was a tie a deep mention to mediation and this I could bomb and shackle to feed the beer now or more betia and I said double on bar Dr. Sapon I am not tie cassa and the man and this some bomb and shackle to fear Sabi am no cassa doctor why in your media on catchers for Sabi so that's not Dr. Edward Omani Boama Dr. Edward Omani Boama a medical doctor Dr. Edward Omanchannel, a medical doctor, or no, yes, for a Minister of Defense, or a Minister of Defense, on a share, or a Defense Minister, or a Defense one system, so also can be. So that's not a Minister Bako, a Minister for Environment, a Honorable Dr. Ibrahim Mutala Mohammed, or Tai ghpagetv, so part here, Tai ghpagetv, Tai who Dr. Ibrahim
Mutala Mohammed ono so ka ho bi ya sabra no ka say waye nyamedia arohom pa waye nyamedia afia nyame hu ya mobo na onje emfiri muso and a sangina it is here and Paliphone be Ashanti Kasa at the farm. Now, honorable someone take George, one of the minister for communications. Or because I was saying my heart is broken in ways words cannot begin to express. And here someone honorable Sam George, minister for air communication, Obabeka, and the Afara was someone SCNO after might be no because the Alpha young farmers somewhere that be a first of all Suquachi, I am Mashibu or not a spokesperson about the President of the Republic of Ghana, johnmahama, now first of Kwachi, for so about what Yabu Suka crack, or someone SCNO home. Ghana for a diarrhea, Ghana for a diarrhea, Ghana for a diarrhea. Now, I wrote some crown and say, Jumediano. Nanka Ghana man penny John Dramani Mahama and now I also could you with John Dramani Mahama and I also could with now two I hear Dr. Edward Manebua Yawa no and I am Minister for Defense Uncle Kusina now Uncle Kasa and Fa Emmanuel and now room of the SC in me. Ha Raho Yamu Yamobo was the Nipa Blessa Quaba, near Quaba, na say the BCDA. Nebusia, Abraboya Yabui, a Chapadia pre and why ye dear issues in Yamu from my ye Yabiachi, ye feel your bussy. Na ye the purpose to say. Pedia Punya Popon, Yamia Boss from Yassas, Abura, Yamobo, the Jefu Su, and you're saying them, Jane, if you how any manina. We are sure the President of the Republic of Ghana, just agree, President Untimint Naquaira. John Dramani Mahama, and say, na so for bear set, and in before I can home, and as I be am no say, Omina Akoshia, or more Enquentia, who are home pa, and your commanding. I'm informing Accra and see ye now among baby papa and son, down Kwamba, and Jenny Coupon at the young Echania. Yenina. Yeni mpanyinfo yakoshia na yeni twedian ponyankopon akabo na yato awisitum tabre ayete say okọ Dr. Edward Manebua ya no and the defense minister ni fie nyansapotv nyansapotv arwaba ni fie mfonini ya yensa cabinet search say abusua abafo ye ho tin so and security, especially soldiers near there, or Mina defense minister fee home, son say, or push on the quench will be saying, I hope him, what sabri says here, I'm a paying defense minister, Dr. Edward Manebua, Eka Sabri, upon the field, I will send and Ecoso, and Dr. Sapon, also Busia for a film for I catch say a more ya, now for Sabri, no for Sabri or Texas, USA Texas as a market, she was God save Amagana, amen, no credit, Yamin Amagana mobile. Now when your son said, yes, you know, and ye nine, yes, ye, our young man Ghana, with your 10 some die. The be a tin some out doing some accuracy and that's what some we are seeing it there. Me am Mabuto, me too, a brother in Tassia Super. After me, I mean about Fatima Yakuba, Papa Fatima, Bibi Abokodi, with that Sorbeka by Grace TV, and as if I by Grace TV, I was young, so I am not subscribed. Why? No, I can't down, no, Shama, when so now in Abeka on the album. Fatima Yakubu, and so many about Fatima Yakubu, or say, and I also. Or teeny sorry, Homoa, and ye assembly to us. Now, Kwame Cops, I say, may their souls rest in perfect peace. Oh, I'm a Ghana. What is going on in this country? Kwame, Nyansapotv, a Diana and Coso, our young man Ghana. So soon, he Yakupon, your best friend say, Obuya Mobo, now a G and Son say, offer a form of way. Now, what you train we are, and yet say, Sabi, and can you come as a quantum consul? And Quada, ye free Asante Achimobogu, no more call a sorry come meeting, I watch him or see him. Omonam kwanso ba omo ye dudwaso nkwanta e ho ababi ano so ti ase na bi ebetwifa omo so mai wo fase fon kra be se dunsia omo nyina ye nyame dia sabi asem ye die che by Grace TV so ebi ti ate obekoni atamato ne so ebi nine etwai obekoni atamato ne nchen ebi nsa etwai ye ni na tande to omo nyina nchen e ma yisi omo nyina daka amena ba kuma awerho mabusia edim se na nkwanka pem ho a ye ko ba ya ti asi na e ma ye busa se ade dia na asi ade na esi bone bai
ɛna yɛayɛ bɔne bɛn no mɛyɛ nsa mesrɛ papa no masɔfoɔ wɔne a nim sunsun nsɛm yɛsrɛ sɛ ɛde deɛ ni ahobrɛaseɛ kwan so wɔma yɛn mɛntwa gya mpo Nyankopɔn na mpo bɔne bi ɛna yɛn mmeranteɛ no maba awɔ yi anaa ɔman no mu mpanyinfoɔ mpo ayɛ a yɛnsrɛ nyame aso ɛnyɛ tia nyame aso nyɛ du sɛ ɛnso ɔkyeɛ sɛ bi nyame naso ɛnyɛ du sɛ ɛnte asɛm na basa ahohɛ nyame abasa a yɛka ho asɛm yi ɛnyɛ tia sɛ ɛnso ɔkyeɛ naso nso nyɛ duru sɛ ɛnte asɛm ti yɛ sugu nyame so a megyidie paa sɛ twɛdi ampo Nyankopɔn ɔsorosoro ne Nyankopɔn ɔbɛtie na ɔde mbɔne akyerɛ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛnso ɛwɔ hɔ nom nti ɛsan ɛteɛ afei Kwame cause ababie mo say media souls rest in perfect peace. What is going on in this country? Kwame asɛm a mebusa no sɛ deɛ na ɛkɔ so ɛwɔ yɛn man Ghana mu bɔne bɛɛ na ɔman yɛayɛ yɛ sɛbi nneɛma a yɛnwu bi da nneɛma a yɛnti bi da oyɛnne ne ɔhaw ne amanneɛ ɛna ɛba ɛso ɔsorosoro ne yɛn Nyankopɔn onyame a yɛnka nkyerɛ wɔn nsa na ɔhwɛwade mo yɛ mmɔbɔ na gyeɛ ɛwɔ Yesu Kristo din mu nti amen afei okay afei mercy ama no nso ɛhwɛ wɔ sɛ wɔs baako pɛ keep it up, you're doing a good job. Please, which area are you now? Okay, me nam Kumasi editafo empatemu ya yɛde amanyɛbɔ no ɛnyinaa ɛnso ɛso said ya esi ɛteɛ abusua saa na ɛteɛ deɛ akɔ so no yɛde nyinaa ɛde ɛmu amanyɛbɔ ɛso said ya esi ɛteɛ ɛyɛ very sad, very sad very sad ɛrosɛm ɛna ɛsi nyame hu yɛ mmɔbɔ hwɛ gya mpo Nyankopɔn ɛhu yɛ mmɔbɔ sɛdeɛ ɛsi ɛteɛ ɛrosɛm ne sɛ mɛde kan ka kyerɛ sɛ yɛakɔ the Flagstaff House anaasɛ Jubilee House a baabi a Ghana yɛ ma mpanyini atan yɛ mu wɔ a wɔn alowa on sɛ Ghana flag ne ana yɛ fly Ghana flag no very high but ɛnam bridge yɛ abɔ nti yɛ fly Ghana flag no at medium anaasɛ middle level ɛsɛ wɔn alowa Ghana flag no ɛwɔ ɔman mpanyini atan yɛ mu ɛwɔ nkran saa bere nam asɛm a ɛsi nti na yɛ lowa the Ghana flag very sad day Black Wednesday ɛna ɛsi ɛwɔ yɛ man Ghana mu yɛ ayɛ nti biara mpanyin nsɛm da nanso bɛn dɛ busua yɛka ɛna akɔ akɔsi sɛ twɛdi ampo Nyankopɔn ɔsorosoro hene ɔno ne bi hu yɛ mmɔbɔ na wagye yɛn afiri mu so ɛne ɛsan nyinaa ɛmu nti saa bere a no kasa deɛ kuromɔfoɔ no bi akɔdwu hɔ bi na kuromɔfoɔ no bi dodoɔ no a akɔdwu hɔ no a ɔno nso ɛhwɛ deɛ ɛkɔ so nti yɛde no nso nsɛm ɛba bɛsom yɛwɔ ɛnkyɛ ɛdumudi nyinaa abɛpem no afei de aka biara yɛde asoma busua ɛto deɛ yɛmfa ɔkɔ wɔ mpem ase na yɛnna yɛn ho nsa mmara yɛba yɛkɔpɛ information kakra de yɛsie no yɛma ne bɛfɔ yɛn ɔmkɔ kasa na yɛba de aka biara yɛde asoma mede ɛde kwamena wusu by Grace TV na ɔhwɛ mesrɛ subscribe na hyɛ mu bi nso ɛnya bi hwɛ nyame ɛmfa wɔn nyinaa kra ɛnsie nipa wɔtwe ministers ɛwɔ mu ɛyɛ mmiɛnsa ɛna afei mpanyinfoɔ ahodoɔ yɛ aka Dr. Maneboama ɔka ho bi ɔyɛ defense minister afei Ibrahim Mutala Mohammed ɔyɛ environment minister afei Alhaji Munir Mohammed ɔno nso yɛ deputy national security coordinator afei Dr. Samuel Sapon yɛ NDC vice chair ɔsan nso ɛyɛ former Ashanti minister ɔka ho Shattawale yɛ former NDC PC ɛwɔ Boase mpatam wɔ Peter Bafemi Anala ɔyɛ pilot ɔna ne etwi abusua yɛtɛ ne sɛ ɔno no na ne yere wo yɛ bosome mmienu nie ɛna ahosɛm yi asi ɛnso ɛwɔ ɛhɔnom afei manim twum ampɛdo so yɛ co-pilot Sergeant Ernest Ado Mensa ɔno nso ka ho bi yɛmɛfa mu nyinaa kransi yɛ mede de kwamena wusu kɔ so a yɛhwɛ by Grace TV yɛbɛsan ahyia bio makra yɛmenka ho yɛbɛsan abayɛ de update abɛsom subscribe na ka busua no makra bye bye.